Fidie no mu. Agyapadeɛ a yɛ wɔfa Sɛɛ Kwadwo de ama yɛ ɛyɛ efie. Me wɔfa ne mma nketewa no sɛ wɔn regye afiri yɛn nsam. Ɛne yɛnte yɛn ho ase ɛne yɛsɛ yɛde reba mo anim na. Mo wɔfa na ɛde efie no agyapadeɛ no ama mo? Yɛ maame. To bo maame, kyerɛ me mu yie. Wo se sɛn? Yɛ wɔfa deɛ me maame di n'akyi ɛna ɔne agya efie agyapadeɛ gye ase wɔde ama yɛ ne yɛ ne mma. Ɔde maa mo ne ne mma. Ah, wasi aborosan de ama ne mma, ne mma ne yɛn maame. Na yɛn deɛ na ɔde maa yɛ so, yɛn maame no. Ahaa. Deɛ ɛhe na ɔde maa mo? Ne nyinaa wɔ plot baako so anaa? Daabi, ɛno deɛ ɛwɔ ayi Sobolo. De aborosan deɛ ɛdan a efie a ɛtɔ so mmiɛnsa, ɛdan a ɛtoa so mmiɛnsa no, boys quarters ka ho, ɔde ama ne yere ne ne mma. Na akyire akyire na Gyin ase deɛ no, Ɔsiiɛ na ɔse ɛyɛ yɛ maame dea. Na prɔt no bi aka. Prɔt no a ɛkaeɛ na ɔse ɛdan no ɛboro so ɔkyɛeɛ ɛboro so nkono bɔ aborosan no. Ɛna ɔse nkwadaa no wɔn nyɛ dɛ wɔn mfa mma ha na ne kookoofuo nso a yɛ a ɛda hɔ no ɔhɔ deɛ Kasa gu afidie no mu. Ne kookoofuo nso a ɛda hɔ no me nua yi na nim mu ɔse no nso wɔn nte na yɛmfa. Hwan na asɛm no ɔnim mu paa? Mo mmienu hwan na anim asɛm ni mu paa mpakyɛw? Eh, maame, ma me nhu. Sɛsɛ ɛdan na mo ka ho asɛm anaa kookofuo? Ɛdan na yɛka ho asɛm. Efie. Ɛdan a ɛwɔ Soobolo. Aborosan a ɛtoa so mmiɛnsa. A ɛwɔ Soobolo. Ɛna baako nso ɛwɔ Gyin ase. Na Gyin ase no, na yɛ nkono. Ɛna ɔno no, wɔde wasie na wɔde ama yɛn maame. Na ne mma no, Yɛ sɛ Gyinya ase deɛ ɛna yɛde maa mo maame anaa sɛ Daabi, Soobolo? Soobolo da no. Ɛna ɔde maa mo maame. Gyinya ase da no ɔde maa yɛn maame. Na Soobolo nso ɛ? Ɔde akyɛ ne mma. Ɛna ne mma no ara san atwa wɔn ho ba Ɛnyɛ ne Gyi. mma no nyina, ne mma mpanyimfoɔ no nka wɔn ho. Nketewa no na wɔasɔre atia yɛn sɛ wɔreba abɛgye yɛn papa agyapadeɛ afiri yɛn nsam. Maame me mo akwaaba. Na wo din de sɛn? Pakyɛ mede Akosua Mansa. Maame Mansa wo firi kuro bɛn so? Me sɛ mefiri Gyaakye. Gyaakye. Maame w'adaworoma asɛm no ɛne sɛn? Mepakyɛ asɛm ne sɛ me wɔfa ɛna wayɛ agyapadeɛ ama yɛne ne mma. Na sɛdeɛ me deɛ deɛ nka ho di nyaa ase deɛ no wɔkaa sɛ wɔresi aborosan ɛtoa so mmiɛnsa yɛne ne maame mma no yɛne ne maame deɛ yɛnyɛ deɛ ɛne aseɛ Ɛna wɔ deɛ ɔtɔ soɔ deɛ ka ho na deɛ ɔtɔ soɔ afei nkwadaa no ebinom mma binom a ɛyɛ wɔn yɛ mmarima wɔn pɛ sɛ yɛ yɛgye yɛn nsam koraa ɛna yɛn mente aseɛ. Ebinom te fie hɔ bi anaa? Wɔn te deɛ yɛn te gyina so wɔn te stadium mu dan no. Na ɛyɛ dɛn na wɔn ba ɛɛ Sobolo abɛgye ɛɛ Gyinya ase abɛgye? Ɛna mente aseɛ na mese mede wɔn ba ase. Sɛ wɔn de akɔ han anaa? Wɔn mfa nkɔ han yɛn yɛn na yɛhan so wɔn ɛbɛtu Yɛn afiri hɔ koraa, yɛ wɔn yɛn han dan afiri hɔ nom, ɛna deɛ wɔn siesie si yɛ no, yɛnte aseɛ, mente aseɛ, na wɔn sɛ deɛ mede bɛba ha sei, ɛne sɛ maa mede baeɛ, na wɔn na nka abɛhwɛ wɔn, wobɛfrɛ wɔn abusa wɔn sɛ dɛn nti na wɔn yɛ saa, me menkyerɛ ɔkasa. Paapa no eh, paapa ɔyɛ nsamanseɛ to eh, ɛdan so. Pakyɛ wanyɛ wele. Wanyɛ will. Daabi. Na ɛkwan bɛɛ so na mo faeɛ a mo huu sɛ ɔde wei akyɛ ne mma, ɔde wei nso ama Sɛ abusua? ɔka kyerɛɛ Ne nuanom a wɔn kan kyerɛ yɛn nyinaa. Ne nuanom hwan ne hwan? Wɔn nyinaa awu. Agya Kwasi Buruku, ɛna Adiyia, ɛna Kwaku Ansere. Mmarima bɛyɛ sɛ enum deɛ, ɛna Sawia Hene. Wɔka kyerɛ wɔn ma yɛn nyinaa yɛtee, ɛma wɔn na wɔkɔkyerɛɛ yɛn na yɛkɔtenaa mu. Metia. Ɛna yɛkɔtenaa mu. Afei ewi ase nkwadaa no, wɔn mmea nya ahotɔ paa. Wɔn mmea nya ahotɔ. Wɔn pɛ sɛ Yɛ sɛ yɛnte aseɛ sɛdeɛ ɛyɛ a wɔn sɛ yɛbɛgye no, ɛna yɛsɛ yɛde wɔn ba ha sei. Maame kasa mi ti o. Ɛna wɔn sɛ wɔn bɛgye, ɛna yɛsɛ ne san atɛm de wɔn ba ha sɛ na mente aseɛ sɛdeɛ wɔn yɛ saa, na kwan korɔ a wɔn fa so a yɛyɛ saa no, wɔbu sɛ wɔn ama. Mepakyɛw Wadaroma, wɔn a wɔn di adanseɛ wɔ mu sɛ mo papa de saa ɛhɔ no kyɛ abusua no, ebi te ase anaa? Abusua ne mma no. Abusua ne mma no, ebi te ase. Ebi te ase. A wɔn di adanseɛ. Wɔn di adanseɛ. Pakyɛw, emu panin ni. Na ebi wɔ hɔ bio. Mate, Na wɔn nyinaa. Maame mate. Golden Bean Hotel ɛhɔ ne yɛsom yɛ awɔhoɔ ama wɔn ani aka. Wodi dwuma bi, mese mo dodoɔ no ɛyɛ ahanwɔtwe ne akyire koraa fa w'ani kyerɛ Golden Bean Hotel. Ɛsiane sɛ ɛhɔ deɛ yɛwɔ bea a yɛde bɛtumi asom nipakuo bi a ɛbɛba hɔ biara. Wopɛ breakfast, lunch ne dinner Ɛhɔ nso wode w'ani kyerɛ hɔ a wobɛnya bi pa ara. Ɛduru Fiada a live band ɛkɔ so wɔ hɔ, yɛnkɔ na yɛnkɔsa na yɛnkɔporoporo ɔbrɛ no bi nto ngu. Kwasiada yɛnkɔsa nkwan pa na ɛduru Dwoada a yɛnya ahoɔden de abɛyɛ adwuma. Frɛ 0501 333 888, 0501 333 880. Ɔwɔ me, me mmoa kɔ aba. Maame na ho te sɛn? Ɔda Roma kasa gu afidie no mu ma me, why maame? Yo, maame wo ho ɔfɛ deɛ. Menya wo nketeesia bere mu ahwɛ. Maame. Na adagyeɛ ni po so. Yee! Maame. Awo. Ɛnɛ deɛ gu w'akyi koraa nkɔɔ saa o. Ɛna eku mi. Ɛna eku mi. Kafra, mede wobɛkɔ me dimafoɔ, wate? Ne apɛ aduro bi de awasawasa so ama wo. Eku wo ho. Ɛneɛ daakye yɛn nso yɛbɛhunu amane bi saa ɔho. Yɛnto yɛn bo ase. Wɔn a wɔwowɔ paneɛ no ka biribi kyerɛ wɔn. Yɛwɔ paneɛ ma yɛto ne yɛn anantu. Ɛnɛ yɛwɔ nufoɔ paneɛ ne yɛwɔ anantu. Wɔn nim deɛ wɔn yɛ wɔ ho. Ɛne sɛ maame. Deɛ Nyame de akyɛ yɛ koraa yɛbrɛ. Yee wotena ase sei na wosɔre a kane no nso deɛ maame na wode wode bɔ laugh paa o. Meboa. Na meka sɛ yɛ. Na aka sɛ ɛyɛ. Na sɛ ɛyɛ. Na ɛyɛ. Maame mboa sɛ na wokɔ disco kakra. Na wonkɔ. Na wokɔ kan tete woanya afro yi na eh, woagyina guarantee yi bi so a. Maame a na ɛkɔ no. Da sɛ ne fa foto brɛ me nhwɛ kan tete deɛ no. Maame na wo din de sɛn? Frɛ me Afia Appiah. Afia Appiah. Maame Appiah firi kuro bɛɛ so? Fi Gyaakye. Gyaakye. Yo maame wadaroma eh, abusua ɛte me nsa nifa so yi wonim wɔn? Me sewaa ne wɔn mu. Wo sewaa ne wɔn mu. Wɔn reka asɛm bi na ɛtwetwe m'aso kakra. Deɛ na anim fa ho maame? Me papa wuiɛ mfeɛ aduasa. Maame wadaroma ɛyɛ ama ani so ma me wa. Me papa wuiɛ mfeɛ aduasa. Ɛna ɛbaa n'abɛn. Na me papa sɛdeɛ wanyɛ well. Na wɔyɛ agyapadeɛ kakra na ɔyɛ kuani na ɔbrɛ. Kan tete nso yɛka sɛ kuani a na kuani. Nti wɔyɛ adwuma. Nti wɔsii dan no baako gyaakye. Ɛne ɔpapa na ɛde plɔt no maa no na wɔsi. Na ne ɔne ɔmaame no wɔte mu. Ɛna ɔmaame firi mu. Nti ne wɔfa asefoɔ yi ne mma no bi na na ɛwɔ hɔ. Ɛna wɔbɛsii bi Kumase stadium. Ɛna ɛno nso mma no ne abusua no bi te mu. Ɔpemsoɔ Abusua wɔn mma wɔn te 104.7. hɔ bi. Na mpapa yareeɛ. Onua baa ne ɔwɔ hɔ. Nti ɔbɛtenaa hɔ kakra hwɛɛ no. Na ɔfiri mu. Na mpapa wanyɛ well. Ɔkyekyɛɛ dan no. Berɛ a wɔte ase. Wɔte ase na obiara te bi mu. Nti na wɔsi bi nso gyinya ase na wɔnwiɛe. Na yɛsoa nneɛma firi stadium na yɛde kɔ gyinya ase kɔyɛ adwuma. Wɔmfa bɛɛdeefoɔ. Duru Memeda no kɔsi ara a. Wobɛkɔ. Wɔyɛ dɛn a wobɛkɔ bi. Na yɛkɔ na yɛakɔyɛ adwuma no. Na kakra kakra mpapa yareɛ kaa ho. Na ne wasi boys quarters gyinya ase deɛ no na wasi so aborosan koraa. Na main plot no da hɔ. Na wɔyareɛ no wɔyɛɛ no sɛ sɛ wawu a ɔfiri mu firi a eh, gyinya ase deɛ no aseɛ no ɛwɔ me sewaa onuabaa no ne deɛ no no deɛ ɛtɔ soɔ no yɛnsi dan no ntoa so nnan ne kookoo ne stadium dan ne aka no yɛmfa nyi sika yɛmfa nsi dan no ntoa so nnan aseɛ no yɛ sewaa ne ne mma sewaa deɛ ɛtɔ soɔ no ne yerenom bɛrima nsa ne ne mma deɛ baako ekua bi na wa ne ne mma deɛ baako deɛ aka no yɛne a yɛyɛ maako maako na yɛnyɛ maame baako no yɛmfa Momfa. Nti papa anyɛ well ɛna de ɔde firi mu na abusua no na na ɛte hɔ kɛse ɛhɔ deɛ na ɛba biara nte hɔ na abusua no na ɛwɔ hɔ ɔde firi mu agya na mma no bi nso wɔn mma no bi wɔ stadium hɔ nti mmarima no yɛ mmaa no deɛ ne yɛ ne mmerɛ wɔ mu mmarima no ne wɔn heihei na nkwadaa no tuiɛ na wɔn kɔ wɔn maame Yɛ hɔ papa fie. yɛtuiɛ ha ne yɛtu kɔɔ gyinya ase hɔ nti wɔn kɔɔ gyinya ase no Ɔpemsoɔ akyire yi no 104.7. na deɛ tete sɛ mmabaa yi mmesewa no yi wɔn mu si dan no bi ɛwɔ hɔ na nso na wɔn mmaa no akɔbu agu meti me deɛ meankɔ sɛsɛ koraa aka sɛ menkɔ a menhunu kwan kyerɛ sɛ ɛnɛ Kumase ayɛ kɛse ɛhɔ mmerɛ na ɛhɔ no ewura wɔ hɔ kakra Ae, ae. Ne deɛ gyinya ase wura ni baabiara. nti na menhunu kwan sɛ ɔde me tena kaa mu ɛna wɔn mu yɛɛ no Maame saa yɛmfa wantena kaa mu koraa w'akyi ntumi ma anante kɛse saa o. mɛkɔ Wobɛkɔ. Ɛne ɛmɛmo ayɛ exercise kakra. Ɛna agya wɔn mu di ne saa kakra me nso yɛnkɔ hɔ yɛn deɛ yɛn deɛ yɛteɛ no stadium a yɛwɔ no yɛnkɔ hɔ mmarima no deɛ yɛnu yɛte sɛ wɔn de wɔn ni hoo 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 hoo. Akyire deɛ ɛbɛte ara ne sɛ wɔn se kyenkyen a wɔn kɔ gye fie no. Efie no nso sɛbi wɔn gye ne sɛ ɛnyɛ yie. Wɔn Wɔn te gye aseɛ deɛ sɛ. a yɛn mpanimfoɔ yɛ ka ho. Sɛ nkwadaa no ka sɛ wɔn bɛgye fie no a yɛgye ne yɛn nyinaa Saa akyi. nkwadaa no wɔn yɛ ɛhefoɔ asefoɔ? Ɛɛ yɛn ma nsa ma ne Akuabene wɔ ama. Yɛ Wɔn papa. annya bi wɔ stadium hɔ? Wɔn tim kɛseɛ no mu. Wɔn ba yɛ kita mpepa. Pakyɛ obi rekasa ama ne nkasa. Maame mi tie wo a. Wɔn ba yɛ kita yɛ pepa se yɛ papa de will wayɛ wura ama yɛn. Ɔyɛ will ne brɛ bɛn saa brɛ no na ɔmo wɔ yi. Wanyɛ wa. Kyekyɛ obiara te bi mu nka obiara ntena mu na nka yɛnsi hɔ nso nka ho na nka mo mmɛmɛ yɛ anka mo ho ɔdi nka mo ntu kwan na mo bɛyɛ adwuma. Ɛno ara ne sɛ mo sam hɔ saa sɛ sɛbi sɛ nsamsam bɛtena ase. Na amaneɛ no no. Nti me so wɔn na ɛfrɛ me sɛ mma ne sɛ yɛregye dan no. Na me deɛ deɛ menim na meka. Mate. Me kura Maame, meka ho. yɛhwehwɛ mu kyerɛ sɛ asɛm yi akɔpie court. Ah, mate na me deɛ menkɔɔ hɔ bi da. Abusuafo, asɛm yi mode kɔɔ court anaa wɔn na ɛde kɔɔ court? Wɔn na ɛde kɔe. Na mokɔɔ court deɛ na ɛkɔsii? Wɔn kɔeɛ no, deɛ ɛkɔsii ara ne sɛ wɔse, eh, nkwadaa no se ɛyɛ wɔn papa na ɛde ma wɔn nti wɔmma abɛgye. Nti yɛbɔɔ no bɔɔ no bɔ deɛ ara sɛ kɔɔto se ɔbɛgye ama wɔn na ɛwɔ papa dea. Ne yɛn nso yɛse yɛnte aseɛ. Na papa no sɛdeɛ ɛkorɔ ntɔ a, ɔwɔ mma no bi ka mo ho. Mo nyinaa moka yɛn ho. Mofiri abusua mu. Na yɛn nyinaa yɛ abusuafoɔ na mobɛgye saa efie no afiri yɛn nsa mu. Na papa no sɛ wɔnim sɛ ɛyɛ ne mma no mo ɛna wasi bi ama gyi stadium ɛna wasan de aka wei sei ho. Yɛn nyinaa yɛnyɛ abusua baako na mobɛgye firi yɛn nsam deɛ, mente aseɛ. Ɛna me nso me ne me wɔn a yɛaka ka bom ne yɛbɛka wɔn sɛ sei na wɔyɛ na mo nso mo monka yɛn ho na yɛn nyinaa yɛnyɛ baako na afei yɛnhwɛ deɛ ɛbɛsi. Mokɔɔ kɔɔto deɛ na ɛkɔsii? Yɛkɔɔ kɔɔto deɛ ɛkɔsii ara sɛ wɔse wɔn papa dea nti wɔagye ama wɔn. Kɔɔto agye ama wɔn sɛ wɔn papa dea. Na mokɔyɛɛ appeal? Ɛna yɛde aba ha sei. Mo de mo appeal no aba ɔpem so. Ɛna yɛde aba ha sei. Yoo. Eh, maame, metie deɛ woka yi a, maame fɛfɛ, maame Ampia. Wadaworoma, eh, nokorɛ kann na woka no. Mentwa nkontompo da. October no menya aduɔsonson. Aduɔsonson? Hey, small girl, wonkɔ obi koraa o. Is it, that's I say, mfa nso wanya 17 years, so ahu. Eh, maame. Maame, wonyini koraa. Ɛwɔ sɛ wonya wɔ ha ne akyire. Eh, ɛyɛ, ɛyɛ. Wofrɛ me a ne mapagya wo, ne mabɛpata wo, ma de wasi awiam kakra. Wia no bɔ kakra na mede wakɔhyɛ dɛm. Mm. Mm. Wɔ nneɛma egu akyire deɛ wonya nkɔe koraa. Me papa wɔ hɔ deɛ. Ɛneɛ mɛpɛ bi ama wo. Adɛn? Wohunu he? Ɛkwan ne sɛn? Jerusalem kwan anaa Tonsu kwan? Maame, mede wo bɛkɔ. Na wompɛ he? Ɔwo me. Eh, wadaroma, wadaroma, deɛ wo mma yi ɛyɛ yi, wo ne wɔn atena ase aka biribi anaa? Me nuanom no. Wo nuanom, ya. Me nuanom deɛ sɛdeɛ ahenewa, yɛreba ha yi koraa, sɛ wɔn hunu a, ɛna atɛnni a wɔn bɛdiɛ no, sɛbe, di me ara na memmua wɔn. Wɔn bɛdi atam a, sɛbe deɛ me ne wɔn na ɛte stadium, wɔn nim na me da anim ne kɔ. Wɔn bɛdi atam aboro nnua saa, nti nyɛ nnipa a me ne wɔn tena ase ka asɛm ɛyɛ yie. Wo ne wɔn tena ase ka asɛm biara ɛnyɛ yie. Wode ato panyini bi anim. Wɔ akɔ yɛ kurom hene koraa anim. Sɛ deɛ na ɛkɔsii? Wɔn ankɔ koraa. Yɛfrɛ wɔn, wɔn amfa anidie amma. Na sɛbi ahene wɔ ha koraa no wɔn mmae. Sɛbi o, afra. Aha koraa wɔn mmae. Maame ka wakoma too yam. Na na kɔɔto no ngyinasoɔ ne sɛn ɛna obua de maa wɔn mo maame? Na kɔɔto ngyinasoɔ ne sɛn? Ae. Kɔɔto no ngyinasoɔ ne sɛ wɔsɛ wɔn papa dea. Ɔmo papa dea no, sɛ Ghana koraa obi wu na wanyɛ nsamansi a, yɛwɔ kwan a yɛfa so kyɛ agyapade. Ɔmo papa dea, krataa bɛn na na ekura wɔn? Saa will no yɛmaa mo bi anaa? Daabi, space, enti na mese mente aseɛ, enti mede bɛba ha sei. Hmm. Oh, nsɛm ha o. Deɛ ɔbɛyɛɛ n'adeɛ kɔ. Mo a modidi ho na moko ho. Eh, motafretafre ho. Maame, wɔn a wɔdi saa adwuma no, adwuma bɛn na wɔyɛ? Hmm? Maame asere. N'asebrɛ. Mm. Sɛbi ahene sɛbi mo ti hɔ sunsun yi nti sɛ o. Mm. Wara tu wara sa. Wohu yɛ koraa na abo afu. Mm. Adwuma titiriw biara ni hɔ kita yɛn. Mm. Ka sɛ yɛbu fu a ne yɛkɔ yɛ papa kwaeɛ mu ne yɛkɔtwa nnua ne yɛabɛtɔn ne yɛagye sika di. Ne yɛdi. Mm. Adwuma paa sua adwuma deɛ no no. Kɔ adwuma deɛ no no. Joe, w'adaworoma mode abɛto yɛn anim yi, yɛn nso yɛbɛdi akyire sɛdeɛ ɛsɛ fata. Yɛfrɛɛ wɔn, wɔgyee peneɛ sɛ wɔbɛba na anka yɛanom asomdwoeɛ buam. Nanso, eh, yɛgu so wɔ atwɛnyɛ mu. Saa mmerɛ yi a nonsia mbɔɔ yei deɛ, yɛwɔ atwɛnyɛ mu. Ebia na wɔayi wɔn ti. Wɔanyi wɔn ti a, ɛwɔ sɛ yɛba fie na yɛbɛtena ase ka ma asomdwoeɛ ba a, yɛbɛka. Eh, mennim kɔɔto nnyinasoɔ a wɔde bua maa wɔn. Ɛna ɛtɔ so biom, ɛberɛ a wɔn papa no firi mu no, nsamanseɛ bɛn na na ɛda hɔ? Adɛn na saa berɛ no yɛamfa saa nsamanseɛ no ankyɛ agyapadeɛ no na ɛnnɛ yi ɛna mo? Na saa mmerɛ no koraa na wɔn adi mfie sɛn? Ɛna ɛhefa na wɔkɔnyaa nsamanseɛ no firiiɛ? Maame, Paapa kɔ akuraa ɛdi bɛyɛ sɛn? Papa, maame, ɛkɔ mfeɛ aduasa. Mfeɛ aduasa. Aka mfeɛ 29. Mfie, aka afe na wanya mfie 30, 30 years, okay. Yoo, maame, saa mmerɛ no na wɔn a wɔyɛ sɛ wɔrekɔ gyegye nyansa dan no, na wɔn nenam he? Ah, maame, kafra, na wɔn susua. Na ɛni sɛ nka wɔn yɛ saa koraa. Baako pɛ bi na ɛyɛ me sɛ na wawareɛ. Kofi Kusi no nko ara na na wawareɛ. Wɔn aka deɛ ne nkwadaa nkwadaa, mmarima nketewa nketewa. Mo a mote fie hɔ, momma menhu ɛ. Wɔba fie hɔ a, ɛyɛ a na wɔn nneyɛɛ te sɛn wɔ Ginya ase hɔ? Mpakyɛw, ɛɛ ɛwɔ Ginya ase hɔ. Woba wowɔ fa mma nom no? Ginya ase wɔn bɛ fie a wɔn se wɔn papa fie yɛba abɛgye. Eti patapaa nko ara na wɔn yɛ. Ɛna yɛn se ɛ ɛnyɛ nyɛ saa na yɛgye fie. Na papa no no wɔn ɛ wɔwu yɛ na wɔn de maa yɛbɛtena na ɔwɔ hɔ na wɔn a yɛbɛtena hɔ nti ɛnyɛ saa na yɛgye fie nti wɔn di atam saa na wɔn kɔ. Wɔn di atam saa na wɔn kɔ. Saa na wɔbɛyɛ. Mate, meda ase. Agyeman, woadi asɛm yi akyi, w'adaworoma ma menhu deɛ akɔsi. Yoo, Maame Dufie meda ase. Wɔde asɛm no baeɛ yɛkɔɔ yɛ fie hɔ. Mede me number gyae. Ampa so, nipa na wɔbɔɔ ne kɔn do, ɔbaeɛ na ɔfrɛɛ me. Nti ɔfrɛɛ me na ɔsɛ efie no ɛyɛ ɔne wɔn papa na ɛkɔbɔɔ bra wɔ ɛyɛ mpasaa so. Hwan ne wɔn papa? Ɛyɛ nipa no a ɔfrɛ me, ɔse ɔne ɔpapa. Na ɔse ɔyɛ hwan? Deɛ ɔfrɛ me, ɔno na ɔne wɔn retwe no. Ahaa, ɛyɛ wɔn wɔ fa no ba. Ahaa, nti ne nyinaa no ɔkyerɛɛ mu kɔsii sɛ asɛm no a yɛreka ho asɛm koraa akɔ court ma court abua de ama wɔn. Nti me yɛɛ sɛ neɛ wɔba a, nka wɔmmɔ mmɔden ara na nka wɔmfa judgement mmra. Sɛ ɛyɛ ampa sɛ kɔɔto abua deɛ a, ɛnneɛ na appeal na ɛsɛ sɛ wɔyɛ a na yɛahu. Nti Dufie mefɛɛ no nkyerɛmu a ɔde maa me no sɛ asɛm no akɔ court ma yɛabua wɔn bem. Saa na wɔka. Agyeman, menim sɛ obi wu a, ayere so afe adaduanan, yɛtumi kenkan ne nsamanseɛ sɛ ebi wɔ hɔ a. Wadaworoma, wotumi bisaa no sɛ ɛberɛ bɛn na yɛkekan Paapa nsamanseɛ ɛnnɛ wɔn nso wɔwɔ nsamanseɛ no? Eeh wohu sɛ me me deɛ ɛyɛ nsamanseɛ deɛ wɔanhwɛ dɛn wɔn deɛ wɔkyerɛ mu sɛ asɛm no akɔ court ma wɔkura judgement no. Yɛ Nti maame me no me mu yi kyerɛ sɛ ahaa. ɔse wɔn kɔɔyɛ wɔse papa no yɛ krataa Okay. Eh obi nso ni hɔ no ɔyɛ krataa de n'akyi gyaa sɛ ne will na wayɛ sɛ me nneɛma wei me dea. Ae. Saa nkrataa yi abusua yi ni bi ɛna maame yi nso papa yi nso firi mu yi Aka afe na mfe 30, na ɛsɛ 30 years ni. Ei, nyɛ Saa nnɛ. berɛ no nyinaa ɛmpue da kɔpem nansa ne nnɛ yi a mose morebɛgye agyapadeɛ yi. Ɛyɛ asɛm Adwuma o. a wɔnyɛ nti a, ahokyerɛ bi nti a, anaasɛ ɛyɛ anibere kwa. Yɛ papa tumi yɛ agyapadeɛ nso na ɔde ama abusua. Obi tumi yɛ n'agyapadeɛ Sɛbi wokɔ amanɔne a ne kraman koraa ɔde gya no Saa. sɛbi eburu. Sɛ Na ɔfiri papa abusua yi mu. ayɛ bi de ama mma ama mma no deɛ no nso so koraa no nso so akyi no ɛyɛ gye nyaa sɛ deɛ ɔse yɛsi a maame asemasi ne ne mma mfa ha wei ne ne mma mfa na wɔn nso so a yɛ wɔn yɛ baako baako no nso so no mfa deɛ ɛtoa so nka momfa kookoo no ne stadium dan a mode ma ahan no Momfa nkɔsi efie no ntoa so. Wei deɛ amma no saa. Moamfa papa no ano asɛm anyɛ adwuma. Seesei papa no, sɛbi aburu sɛbi akorɔntɔ, wakɔyɛ eh, nana, wakɔka nananom ho, nti wakɔyɛ sunsum. Deɛ ɔkaeɛ no, moamfa anyɛ adwuma. Na mmom, wɔn a ɛnam ne so a wɔbaa wɔ wie yi ase, mekyerɛ abusua no, wɔn na moto wɔn agu abɔnten. Na ɛyɛ nhyira ma wɔn anaa? Ɛyɛ asɛm o. Agyeman, nneɛma bi wɔ hɔ a ɛyɛ a yɛngyae, yɛakɔ kɔɔto, yɛakɔdi bem. Kɔɔto deɛ. Mese kɔɔto te sɛ eh, waa wo dan no wabie no wawerɛ mu paa prɛm, wo paa mɛmprɛm. Saa. Kɔɔto nso wo paa wokɔ aka nokorɛ mɛnka, ɛyɛ dɛn yɛ dɛn ara nokorɛ no ɛbɛpue. Ɛbɛpue, saa. Saa berɛ no papa no anyɛ nsamanseɛ, yɛn nhwehwɛmu deɛ yɛahunu no, na wanyɛ nsamanseɛ no, eh, n'agyapadeɛ no, sɛ PNDC law na ɛyɛ adwuma saa mmerɛ no koraa mpo a, yɛwɔ kwan a anka yɛfa so Ɛkyɛ kyɛ. no. Abusua nya bi, mma nya bi, eh, kunani nya bi. Anaa akunafoɔ nya bi, na ɛyɛ dɛn na mo mma yi, mopa mo abusua no nyinaa firi mu? Dufi, asɛm paa na woreka no. Ɔhu sɛ, sɛ moyɛ mma a, ɔhu sɛ, sɛ yɛka abusua koraa a, kɛ mma no koraa nka monka ho. Dabi, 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 Ɛna wei dabi. nso Nyame nkyɛ adeɛ, ɔhu sɛ wayɛ bi a, Dufi oduru hɔ aborosan a, kyerɛ sɛ wankasa wotumi sɛ papa no nokorɛ ni, Na n'ani da fam. N'ani da hɔ, ɔbɔ bra ankasa. Aborosan a wasi no hɔ no, ɛnyɛ asɛm Na ketewa. wonhwɛ Ɛno ne no, bɛ yi, papa yi ne bɛ ni o. Ei! Ɛɛ! Ah! 77 years. Ei! Ne ho fɛ. Me deɛ menim sɛ. Wo ɔfa teɛ kyerɛ wo. Me koraa menim sɛ bi a. Adwuma a ɔfa wɔ hɔ. Ɔɔ. Yɛwie Me koraa bɛdi menim sɛ bi a nkɔmmɔ. ɔwɔ bɛyɛ sɛ 30 years o. Dabi dabi. Yɛwie a yɛne 75. yɛbɛma ɔne ɔfa adi nkɔmmɔ. Oo, ɛyɛ me ya o. Sɛ ɔfa wɔ hɔ yi deɛ, so woahu? Oh. Ɔne ɔfa bɛdi nkɔmmɔ. Mm. Ɔn sɛ mprɛ pii na ɔno ana Asikafoɔ mmaa a wɔn ho taa yɛ fɛ paa o. Ɛnsɛ sika wɔ fie nti wɔn nya Papa no wɔn nya nso no aduane ɔfiri kwaeɛ mu ba ɔde aduane pa ba. Ɔno de aduane ba Ɛnyɛ ah. na yɛde awuduro agugu Na gugu so yi. mpasaa so deɛ wobɛnya mpasaa so bɔɔdeɛ. Awurade a ɛkyɛ agye ma nantu. Oh dabi. Nantu nso na Ah wanya bi. wobɛhuru mi anaa? Mekyɛ mi ma nantu. Dabi. Nantu nso na wanya bi. Meme deɛ dada so bɔɔdeɛ. Meme nantu deɛ sɛ dada. Ayi ayi ɛkaa me nko. Adwuma no ti yɛ kaa me. Oh, dɛ ama mi yira ho. Ɛkaa me Asɛ nko. apem a apem a anyini yie. Ma nantu sɛ apem a anyini yie. Nti no deɛ menka nkɔɔ koraa. Eti ma me du fie ɔn sɛ sɛdeɛ woka woka biribi sɛ kɔɔto deɛ ɛwɔ hɔ. Me se me sɛ me papa yi agyapadeɛ na wɔde ne nyinaa koraa ma me a mɛka sɛ paapa me nko a menyi wo. Because me dɛ meyɛ ba abusuafoɔ yɛ dɛ ɛwɔ hɔ. Wei nso deɛ ɔmfa sɛ nyɛ dan baako na yɛko o. Ɛma no wɔyɛ deɛ du fie. Nti deɛ asɛm na aba a yɛntumi. Ɛtɔ da bi a wohu, ɛyɛ a na ebinom yɛ adeɛ bi wɔ hɔ a wodwene ho a wonhyɛ da nte aseɛ, na wonhyɛ da nso nnya kasa bi a wobɛka akyerɛ wɔn anaa wonnya word bi a wode bɛma wɔn. Paapa, nnipa bɛtem. Ɔbaa wɔ wie yi ase yi, hwɛ agyapadeɛ a wayɛ nso o. Ɛmma, ka monyɛ bi na yɛnka sɛ papa wei asefoɔ nso hwɛ deɛ wɔn nso ayɛ o. Mo deɛ motetem, motetem. Ɛɛ kɔpem sɛ yɛbɛnya court judgement no, na yɛhu sɛdeɛ ɛkɔsiiɛ no. Because wɔbɛtumi ka sɛ makɔ court akɔdi bi, maba ha mprɛ pii. Oh, na ɛnyɛ ɛyi case yi a na wɔ ɛyɛ Ahafo, ɛyɛ Mmɛhame yi. Ɔn sɛ ɛɛ wɔfa aseɛ no a ɔne mma no yɛ dɛ ɛretwe no. Ɔn sɛ wɔsɛ wakɔ court akɔ akɔdi bem. But judgement no a mekaeɛ no, ɛɛ court no bɔ asɛm no Wɔbɔ asɛm no to gui sɛ monni ngyinasoɔ Ahaa, biara. sɛ ɛsɛ sɛ wɔn kɔkyɛ. But wei Mobɔ deɛ ɔpɛ to sɛ gu wie ɔkyerɛ a sɛ mo se yɛakɔdi bem. Ahaa, nti du baabi a ɔn sɛ yɛ na deɛ court no kaeɛ no, Yɛ na legal understanding no yɛ na ɛyɛ problem kakra. Ahaa because obi nipa ne ne kɔ na ɔsi daabi. Ɛɛ maame n'asɛm na ɔde Adwuma baeɛ me no. ba maame Ɛɛ. mo kɔɔ court mo fa lawyer. Ah yɛ kɔ yɛ fa lawyer. Mo lawyer no court no wie deɛ na ɔka kyerɛ mo. Anka hwee ankyerɛ yɛn. Ah. Yɛakɔ yɛn koraa yɛakɔ hɔ anka hwee ankyerɛ yɛn. Ɛna mo lawyer no se sɛn? Bra w'anim. Mepakyɛw wanka hwee ankyerɛ yɛn. Ɔka kyerɛ mo sɛ mo adi fɔ. Wɔka yɛ sɛ yɛmmra na wɔnyɛ krataa. Krataa a wɔyɛ maa yɛn nso, ɛho nhia sɛ yɛde kɔ nti yɛde yɛamfa krataa no ankɔ. Wɔnyɛ deɛ krataa na ɛma mo. Ah, nti yɛn deɛ wɔanka hwee ankyerɛ yɛn. Agyeman. Maame Dufi. Brɛ me. Ɛɛ, wohu sɛ woti wobusaa question bi na ɛyɛ me dɛ paa. Wose ɛde asɛm na wɔn lawyer ka kyerɛ wɔn. Ɛna ɔse lawyer kaa sɛ yɛnyɛ krataa bi, wɔn deɛ wɔhunu sɛ ɛho hia nti Wankɔ. Ɔn sɛ ɔyɛ saa a, yɛreka mmara ho asɛm. Wote ase? Ɛɛ, but deɛ woka na meka. Wo se wo deɛ ɛho nhia. Wo se ɛho nhia. Ɛho nhia because lawyer ni aka biribi akyerɛ wo sɛ ɛɛ bɛyɛ ade bi na ɔse ɛho nhia wo a. Ɔn sɛ kɔɔto asɛm nso yɛde brɛ na ɛka o. Sɛ ɛba sɛ ɛsɛ sɛ woyɛ appeal a, ɛɛ period of in which ɛsɛ sɛ woyɛ appeal no wɔ hɔ. Woma no twa mu a, wontumi nyɛ wie o. Nti Nipa no afa. Court no ɛ ɛ wɔ open flood gate. Asɛm biara wɔ bere a yɛde to ho. Enti sɛ wo lawyer ka sɛ yɛ biribi a, ɛsɛ sɛ woyɛ. Sɛ appeal koraa no a, na wonya nyɛ na even woyɛ notice of appeal a, it means woabɔ nkaeɛ sɛ asɛm no a yɛdii no, Wobɛyɛ appeal. Sɛ woyɛ saa notice of appeal no a, ɛmma berɛ no nnwe wo. Ɛnneɛ na wode wɔn atwɛn mu. Na mmom sɛ biribi saa amma na woyɛ ara ma asɛm no kɔduru baabi a, na ɛyɛ sɛ asɛm no a yɛbuaeɛ no, woagye atom. Na sɛ wobi nso so a, na wowɔ nsɛm pii wɔ hɔ a ɛsɛ sɛ woka wɔ hɔ bi. Ahaa. Enti hɔ deɛ mɛsrɛ sɛ yɛ deɛ, deɛ ɛsɛ sɛ yɛyɛ biara no, asɛm no mode aba ha sei no, yɛnyi mo mu kɔpem sɛ yɛbɛhu judgement no. Wɔse yɛabue a, wɔn deɛ n'ano na ɔyɛ dɛ ɔde reka. Ɛna mpo sɛ ɛyɛ ampa sɛ yɛabue a, wo nso so yɛ, wo nso yɛabue ati a, wokɔ kɔɔto a, wo nso so bɛnya Wobɛtumi judgement akɔgye no. bi. Maame, Ahaa. wakɔgye. Ahaa. Wo nua deɛ wɔ he? Krataa no bi wɔ hɔ? Ɛwɔ hɔ sese. Ɛwɔ he? Ɛwɔ me dɛm hɔ. Bɛtena ase. Bɛtena ase. Me nua no na yɛde maa no sɛ Bra w'anim na kasa ma me. Me nua na lɔya no de maa no sɛ ɔnkɔyɛ. Ɛna ɔde maa me sɛ menkɔ ɔde kɔɔ ne fie. Ɛna ɔyɛ a na ɔsɛ ɔyare ɔyɛ a na ɔsɛ ɔyare ɛna mekɔɔ hɔ na mekɔgyeeɛ ɛna mekɔyɛɛ pipa no. Nti mekɔyɛɛ pipa no no ɛna me nso so na me nso mefeefee. Nti mewɔ hɔnom anɔpa bi a na me sista. Wokɔyɛɛ pepa sɛn? Sɛ judge no judge no me ne no kɔɔ hɔ no ɔmaa yɛ tumi krataa sɛ yɛnkɔyɛ pi ɛyi pipa ɛna me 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 nua no ɛsɛ ɔyare wɔyare na me me kɔɔ fie hɔ na mekɔ gyee pipa no sɛ mekɔ akɔyɛ nti mekɔɛ na meyɛɛyɛ nti me hɔ no apɛ anɔpa paa na me sista yi aba sɛ ɔbɛgye krataa no akɔma lɔya ɛna mede maa no nti ɛda ne dɛm hɔ ɛwɔ fie hɔ ne dɛm wagye akɔ ne dɛm nti ɛwɔ ne hɔ. Nyame yɛ adom a ɛkyena me yɛnsan ka krataa no na yɛnhu sɛdeɛ ɛteɛ wai. Ma yɛnhu, na afotuo ne akwankyerɛ bi wɔ hɔ a na yɛmfa so. Na deɛ ɛyɛ me dɛ koraa yɛ eh, mo papa bɛyɛ a, mo wɔfa bɛyɛ a wɔwɔ ha yi a, eh, sɛbi, small girl, Baako koraa watiatia ni. ne mpaboa mu. Ah, maame sɔre, ɛneɛ wo sɔre na eh, girls ne baako mmra. Girls, girls. Maame me check wo nanteɛ ne tan. Paapa na ne mma ho ɔfɛ paa o besi nnɛ. Ɔwo me bra w'ani ma me ɛ. Me mu akɔ aba. Na ho maame kasa kɛse ma me. Maame na ho te sɛn? Ɔwo me adom yi ara na ekurakura yɛn. Na wo din de sɛn? Mede Ama Gyamfua. Ama Gyamfua, wo din ne wo honam sɛ tuntum broni. Maame firi kuro bɛn so? Mefiri Gyaakye. Gyaakye ha yi ara. Hɔ na maame ne mpapa nyinaa firi. Yoo, maame ma membisa wo asɛm yi ɛ. Ɛ, akoma bɛn na moanya nti a mose mo sewaanom yi, mobɛdi wɔn akyi na nokorɛ wɔ mu aka? Akoma bɛn? Paapa abɛso mo daeɛ bi? Anaa sɛ nokorɛ no ara na mopɛ sɛ moka? Mepaakyɛw, Adaworoma, yɛ papa no, ɔmmɛso yɛn daeɛ, na mmom nokorɛ na yɛpɛ sɛ yɛka. Kyerɛ sɛ, yɛn nuanom no, yɛyɛ nnipa dunson. Nnipa dunson, yɛn a yɛyɛ mpanimfoɔ nsia no, nkwadaa no rekɔyɛ saa adeɛ no, wɔammɔ yɛn amanneɛ. Kyerɛ sɛ, yɛkɔbaa atɛmdidie atɛmdidie na ɛmaa yɛteeɛ. Nti akyire na yɛsɛ wɔn ano bɔɔ yɛn amanneɛ. Nti nam sɛ wɔammɔ yɛn amanneɛ nti, yɛn wɔn anammɔn tu a wɔtuiɛ no, yɛn deɛ yɛankɔ bi. Na yɛn nnipa nsia no nso, yɛmpene sɛ yɛn yɛyɛ mpanyimfoɔ ne papa no aka nsɛm nyinaa akyerɛ yɛn na mobɛyi yɛn ayɛ dɛn afiri mu. Nti anammɔntuo a yɛtuiɛ no, na saa na ɛteɛ. Sɛ mopɛ nokorɛ Yɛpɛ wom. nokorɛ. Na sɛ mete wo ase a, wo nuanom nkumaa yi koraa no, sɛ wɔte wɔn ho ase ama yɛasi gyenya ase deɛ yi a, anka still wɔwɔ kyɛfa wom. Obiara wɔ bi wom. Obiara wɔ Wanyi bi wom. obiara amfiri mu. Wanyi obiara amfiri mu. Na sɛ wote mu sɛ ɛde gya ne aniberɛ ne aborɔ bi na ɛwɔ wɔn afa, Wɔn deɛ na ɛwɔ hɔ wɔpɛ sɛ paa. wɔdi abusua no aborɔ kwa. Ɛnte saa? Saa pɛpɛɛpɛ. Maame, nti wobɛtumi agyina akɔpem awieɛ? Megyina. Nyame ma Sɛ yɛ Yesu ahoɔden. mfrɛɛ me deɛ a. Nyame nya ɛna small girls sɛ deɛ Nyame nya mfrɛ mo why Megyina mo mu. susua koraa Nyame onya mfrɛ mo na Nyame so ɔnhyira mo ɛbaa ne sei nka wobɛhu na nka ebia moakɔtaa mo nuanom akyi Dabi. sɛ ade wɔ fie ɛ ɛyɛ na nka mo ne wɔn agye na ɛneɛ moakɔkyɛ Nanso mo se deɛ paapaa ka no, montwe paapaa no nwo fam. Ɛyɛ saa koraa na adaka mena mu no, awerɛhoɔ na wɔbɛdi. Ne saa nti, nokorɛ wɔ mu na mobɛka. Yɛn nso yɛbɛgyina baabi a nokorɛ no wɔ. Na ɛsan yɛ me anigye pa ara sɛ manya small girls mmienu sei, young girls, na agya modi akyire. Ɛyɛ saa na modi akyi na yɛn nso yɛrekɔ a, na ahoɔden no aba mu. Maame, wonhu deɛ merekyerɛ yi? Girl wei deɛ ɔnyɛ small koraa o. Nti Nyame ɛyɛ adom a Ɛɛ deɛ ɛwɔ sɛ yɛyɛ de boa mo biara no monyɛ. Maame, krataa no mesrɛ wo, Nyame yɛ adom a ɔkyena Nyankopɔn de kyɛ yɛ a, bɔ mmɔden sɛ me nsa bɛka krataa no na yɛnhu deɛ ɛwɔ mu. Na mo lɔya no nso nkɔmmɔ bi wɔ hɔ a yɛne no nkɔtwetwe na yɛnhu baabi a yɛde asɛm no refa. Na nnansefo a ɛwɔ mu no, ɛkɔɔ kɔɔto yɛfrɛɛ mo anaa? Moante ho hwee koraa? Ɛyɛ very good case. Ɛsɛ sɛ monim ho hwee, wɔafa mo akyi. Enti ne yie mu koraa mpo na sɛ yɛkyɛ a, mo nkumaa koraa, mpanimfoɔ ntuu bi a, sɛ nka montuu bi. Nti ɛba ne sɛn na mo na mokɔ pere? Meka sɛ koraa bi anka ɛɛ nyɛ sɛ mo nua no wɔn koraa mo kaa sɛ mo wo koraa mo bɛtumi awowo wɔn. Oh, Maame ɛnte saa? Me deɛ koraa mɛwo wɔn aboro so koraa. Wobɛwo wɔn aboro so. Nti Me ne deɛ. papa na ɛkɔ waree baako maa me. Wo ne wo papa na ɛkɔ ware. Yɛkɔ ware no ma yɛwie sukuu. Wɔn maame. Me na me papa maa me fira ntoma ne me kɔ wɔn kurom kɔ waree wɔn maame. Oh okay. Ma wie sukuu. Ansa na yɛbɛwo wɔn no. Na me menidi a nka mo deɛ modidi. Yɛfa nyi yɛ wɔn a yɛnyem wɔn nyinaa wohu wɔn ɛne wɔn awuom. Mese sɛ mo adaworoma sɛ wɔn koraa ntumi anyɛ a yɛn yɛbɛteam sɛ adeɛ no a wɔn. Maame ka w'akoma to wo yam wo vem de koraa nti na ɛma medi w'akyi no wohu young girl ɛdɛ ɛbɛkɔ deɛ wobɛhyɛ trousers o wohyɛ Wohyɛ leggings? Ɛdɛ a ɛbɛkɔ mesrɛ wo na wohyɛ wo leggings na pɛ trousers ɛwa nkohunahuna yɛ nkohunahuna yɛ yɛ pakyɛw paa nkɔdaa wɔ hɔ nti nkohunahuna yɛ mame wada Roma ɛyɛ me dɛ Nyankopɔn nkɔ so nhyira mo na ɔmo yɛ nyina nkwa tenten na asɛm wei Yɛma yɛn ho bosome nnan, Nyankopɔn de kyɛ a, na ɛno akyɛ. Bosome nnan na akyɛ. Asɛm wei baabi a wɔse yɛka kɔto biara no, bosome nnan tɛm, Nyankopɔn de kyɛ yɛ a, sɛdeɛ meka bosome nnan no koraa na akyɛ.